Ewo Akwatia Henry Boachi Adom na wode to aban no anim senkebe ya Akwatia Ghana Consolidated Diamond Hospital no aban mehwe na nimani ya ejiegua ne santie wo so wode nani behwe ho na afi wo boa ma pomode pa epejanimo Emrashe Junior wa Akwatia Henry Boachi ene amane boni wa henampo se twehwe nkomo ene wo kyerɛkyerɛ emfaso a ɔmanfo benya ɛwɔ Akwatia abaya resabia mpanifo siesie no ɛso na wo kyerɛ mu se saa resabia yi ɛna ɔmanfo ɛwɔ akyikyɛ ne bankyɛye ɛba honum ɛba bɛgye ayarehwɛ ne santi saa aban de ne saa to so wo siesie de ama ɔmanfo de wo se wɔyɛ ne ntem se bɛyi apomode ho nsɛm betimi akɔnkan ɛwɔ mansini no emu wo kyerɛ ɔhawo a ɔmanfo hyia ɛwɔ ayaresabia ho renovation ho asɛm na America. Renovation now some America because and they were Premtobre Kasee. Obeko children's ward in Sonyum baba. Female ward the same thing. Male ward oko theater and the hospital is not equipped. Omuni akande amode sebi ade boa. Anonti mesre aban any minister no. Say ombecho mani aba be GCD hospital. Omwetimi aboa se ne be ya asemu hin da hono no o metime esi ano ntem Emrashe Bedwani wonu akasa de ne botom ska esi emergency ward ama ayaresabia no wo kyerɛ sɛ wo sa ban esɔre gina ne naso na bɔhya wo hye omanfo no otimi eye edema wo mu obi akosa ho yare de nsan fa yare mfi ho nsan ko fi so ho enenti ana me sa ban entwe nani enhwe ho enti yare so de ho mo bia me so metu anamon sɛ me ne ma ho den ebetimi ade abo hospital no maye de aboa se me no kasa betimi de emergency ward unit ekukuru de si ho ma boso kama juma fo nsa wo so a mehwe se afinko awie de na metimi hand over de ama hospital no e ka che mamanfo eni se omonta machi se bi gidi owo me mo omunya ya omoto aba ma me se ameme so me ba be MP a me ni omo ha mo no GCD pass mafomu de na me so meye de aboa no na me ni aban so edin sa wo so no meye mafomu de na aban so eye ne de